Yeah, good evening, good evening. Wiase afana nyinaa yɛbɛkyɛ asɛm bi. Ahinta yɛ akyɛre paa. Ɛyɛ book. Na nnora na bibisa me ho asɛm. Nipa no me frɛ me from Ghana. Na ɔsɛ ate sɛ maka saa asɛm ne ho asɛm pɛn na antie ne yie. Na ɔbisa me Bible. Sɛ Bible yɛ Nyankopɔn asɛm anaasɛ ɔnte aseɛ. Na ohu sɛ nipa a ɔmo kura Bible ne di bɔne kɛseɛ paa. Nti ɔyɛ no strange na ɔbisa me na me sɛ ɛyɛ nokorɛ. Bible nyɛ Nyankopɔn asɛm. Ɛyɛ book na nipa atwerɛ. Nti adeɛ a nipa de ne nsa atwerɛ no, ɔne n'adwene twerɛɛ no, wɔntumi nka nkyerɛ me sɛ ɔyɛ Nyankopɔn asɛm. Nea ɔbɛka kyerɛ wo sɛ Nyankopɔn afrɛ no, na ɔnte Awurade nne, ɛmfa Awurade nne ɛnyɛ adwuma no, na ɔde book na ɔyɛ adwuma no, ɔmfrɛ Awurade Nyankopɔn. Second one nie, wowɔ wo ba a, wopɛ sɛ woba kɔtɔ gyeene brawa a, wofrɛ no na wasoma ne sɛ ɔnkɔtɔ gyeene ma wo. Anyɛ gyeene no wontwerɛ ntoo hɔ. Sɛ daba bia woba sɔre a, ɛsɛ gyeene ne ɔkɔtɔ ba. Bible ma sɛ nyɛ wan. Firi sɛ yɛ nana kansoa, nananom yɛ a yɛbɛduru no, asɛm ne nsesa da. Na bi ɔmɛka ho. Daba bia so yɛnyini. Daba bia so wiase change. Nti ɛyɛ sɛ changes timba Nyame asɛm mu. Nti sɛ woka kyerɛ me sɛ wonte Awurade nne, na de ɛbɛsi kyina Awurade nka nkyerɛ wo, na wode book na ɛtu nipa fo a, na ɛmfrɛ Awurade Nyankopɔn. Na yɛadi ntoro akyerɛ Awurade Nyankopɔn. Because ɔse yɛyɛ nipa mpo no, sɛ yɛmma bi sɛ yɛaduane a, yɛmma no ɔboɔ. Na obisa pata a yɛnkye wɔ mma no. Nti how possible sɛ deɛ ɔde abɔ wo a ɔfrɛ wo sɛ ne ba a ɔkasa kyerɛ wo na wonte ne ne. Na wo ba a wawo no wɔ wo yafunu mu. Wote ɔno te wo ne, wote ne ne. Onuanom yɛayera Awurade Nyankopɔn asɛm. Nnɛ yɛde bɔne, Bible nti yɛde bɔne ne ɔwuru wiase. Simple thing, mɛkyerɛ mu akɔ akɔsi, wɔso ɔde asɛm naba nti ɛsɛ mɛkyerɛ nipa. Mebie nipa ani. Mema nipa adwene mu dɔ. Anyɛ common sense ne meka wo. Yɛ Nyankopɔn asɛm ne ɔde ama me na mede ɔkyerɛ wo. Wahunu nea ɔde okura Bible na ɔyɛ papa. Nea ɔde okura Bible na ɔyɛ papa. Mɛkyerɛ mo simple thing bi. Ghana gospel musicians. Fridana Samwaso. Christiana Love nom. Grace Blessing nom. Ernest Opoku nom. Brother Same. A omukura Bible. A omoto gospel music no. Humi sam sɛ deɛ ne ɔmo ayɛ. Wahunu wiasefoɔ na ɔmo tu wiase ndwon no. Bra na saa nkurɔfoɔ ne bu no. Wahunu sɛ saa wiasefoɔ ne bu bi. Ɔmo di abosom akyi kura no a ɔmo te boso ne ne. Boso no ma ɔmo warning. Ɛnan sɛ Kristofoɔ di book nti no. A book no mfrɛ Awurade Nyankopɔn a ɔmo di nnuro no daba bia wrong. Sɛ ɔmo ba ɔmo bɛba bɛka akyerɛ sɛ nwigu ti so no yɛ bɔne. Ne okura Bible no. Na aka akyire no wobɛhunu nwi no ɔne ne de esi ne nanse. Wahunu wiase ni a ɔte ne kunu ho na obɛgyae sɛ ɔkɔgye bi kunu. Mebisa ho questions bi paa. Mepɛ sɛ mebie ho ani kɔ akyire. Nti mɛyɛ adeɛ no part 1, part 2, part 3 akyerɛ hu Nyankopɔn asɛm. Ama nipa wani aba ho so.
na usika a wotugu for correction nneɛma bi no ɛne akwankyerɛ bi a bɛma wo 10 muka ne sika 100 million 200 million ne mu otua no nyame ɛmam ɔmo nnuro no antima nyɛ awurade nka ho bi awurade kasa kyerɛ ne ba awurade Yesu Kristo ankɔka nkyerɛ bi sɛ fa 100,000 kɔtɔ anointing oil anka nkyerɛ bi sɛ bɛyɛ akwankyerɛ 100,000 na kyerɛ mo nneɛma ni so paa ɔkɔtoo bubuani na ɔda hɔ no ɔtee nɛteɛ ne de saa n'ani ɔde kaa n'ani ma n'ani teeɛ anifrayɛni no ɔde nɛteɛ ne ntasuo ne tee n'ani ɔka kyerɛ ne na ada abula ne ho mfie 38 ne sɛ ɔnsɔre ama na kwankyerɛ ne asɔfofoɔ de nada enusɛm ɛne book no kita no Bible yɛ Illuminati ɔyɛ Jewfoɔ mmara June law